Se kwa Abakosemu a yɛka ɔman na wɔn ho ɔden na okuta tumi a yɛkyerɛ Denkyira. Abakosem kyerɛ no mu free kuro bi a yɛfrɛ ne Mande. Ene ɔman a yɛfrɛ ne Senegal mu ne bepii mu Ghana. Ɔma kwanto mu no bepii mu Enkyira bekyerɛ wɔn kyimam. Abakosem kyerɛ Enkyira hɔnom na ɔmunya ɔmo din Denkyira. Efiri sɛ ɔma dane Enkyiraafo. Ɔmo free hɔ no ɔmo to ɔma kwanto no so bepii mu Anafo. Mekyerɛ Southern Ghana. Ɔmo bae no ɔmo bekyikiri kuro bi a yɛfrɛ ne Banso. Ɔmo free Banso no ɔmo kɔ wɔ n'anim kɔkyikiri kuro bi a yɛfrɛ ne Abankeseso. Saa beae na ɛwɔ Jakobu ne Akorɔkyerɛ mfimfini. Ebra mo ba no no mo oba pani bi a odi wɔ n'anim. Ne din ne Nana Ayekra. Ana ne ba de anim pani. Ɔno ne ɔhene odi kan a odi Denkyira akonwa. Ebra anim pani ɛkɔ ne kura no. Mekyerɛ sɛ owuye no. Abakosem kyerɛ sɛ ɔmo nya ahemfo bi a ne yɛfrɛ wɔn ahi ne aha. Ahi ne aha efiri hɔnom no. Ɔmo nya ɔhene bi a ne yɛfrɛ ne Mumunufi. Odi ade efiri 1620 to 1624. Ofiri hɔnom no. Wirampe ampem ebedi na ade. Efiri 1624 to 1637. Ofiri hɔnom no. Boamponse odi kan ebedi ade efiri 1637 to 1695 efiri hɔnom na ɔhene ɔbɛgye ne din paa wɔ ɔmahene enum ɛbaaye mekyerɛ intim Jakari. Efrisane breso na odi Asanteman so. Odi ade free 1695 to 1701. The year 1701 nim na Asantefo edi Denkyirafo so nkunim. Eno ntiema intim Jakari efrim anase owu. Ofri honom ne boado ahafo brempon ene bedi na ade. Efri 1701 to 1702. Odi ade emfie baako pe mekyerɛ eyia ena owuye. Ofri honom no omunya ɔhene bi ane efrɛ ne Chei Akobin. Odi ade free 1702 to 1712. Ofri honom no ombenya ɔhene Amonako Atapani. Odi na hene ni free 1712 to 1720. Ofri hɔnom no ɔhene Jambedu ebedi na ade. Odi free 1720 to 1725. Ofri hɔnom no Amonako Atakuma ebedi ade. Odi free 1725 to 1770. Ofri hɔnom no Amonako Atayadom ebedi na ade. Odi free 1770 to 1793. Ofri hɔnom no Owusu Boria odi kan ebedi na ade. Odi free 1793 to 1813. Ofri hɔnom no Kwadwo Tigua odi kan ebedi na ade. Odi free 1813 to 1851. Ofri hɔnom no Kwachi Fram ebedi na ade. Odi free 1851 to 1859. Ofri hɔnom no Nana Kwasi Cheya odi kan ebedi na ade. Odi free 1859 to 1869. Emfie du mekyerɛ 10 years ena obedi ade. Ofri hɔnom no Boamponsem a ɔtɔso mienu ebedi na ade. Odi free 1870 to 1875. Ofri hɔnom no Nana Kwantabisa odi kan ebedi na ade. Odi free 1875 to 1910. Ofri hɔnom no Kwasi Cheya ɔtɔso mienu ebedi na ade. Odi free 1910 to 1912. Ofri hɔnom no Nana Kwantabisa ɔtɔso mienu ebedi na ade. Odi free 1912 to 1918. Ofri hɔnom no Nana Kwadwo Tibua ɔtɔso mienu ebedi na ade. Odi free 1919 to 1930. Ofri hɔnom no Nana Kwantabisa ɔtɔso miensa ebedi na ade. Odi free 1931 to 1941. Ofri hɔnom no Nana Owusu Boria ɔtɔso mienu ebedi na ade. Odi free 1942 to 1953. Ofri hɔnom no Odefo Boamponsem a ɔtɔso miensa ebedi ade. Odi free 1955 to 2016. Saa hemfo yi nyinaa bedi Denkyira akonwa. Denkyira yɛ ɔman na ɔmo ɔden pa yie. Ebra na ogina wɔn nan so sɛ ɔman no. Sɛ ɔhwɛ Ghana atɔyɛ na ɔmo ne di ntintimman paa. Firi sɛ kamea yɛ sɛ akamfo ne nyinaa no na ɔmo hyɛ Denkyirafo ase. Ɔpem sɛ the year 1701 wɔne Asantefo no kɔkoe a Asantefo ne di wɔn so nkunim. Wɔ Abakosem mu no ɛno ne ɛka ne de Feyiase wɔ. Ebra Asantefo ne di Denkyirafo ne so nkunim no ɛma Denkyira bɛhyɛ Asanteman ase. Abakosem kyerɛ sɛ ɔhene Kwadwo Tibu a odi kan ne bere so no. Asanteman kɔɔko ɛwɔ Denkyira the year 1818 nim. Ɛno nti ne nkura hyɛ Asanteman ase nyinaa no na ɛwɔ sɛ ɔka Asanteman ho na ɔkɔ akon no. Nanso Abakosem kyerɛ sɛ ɔhene kɔkɔ nyansakon. Asekyerɛ ne sɛ ne kon no ne nhyɛ danso ani. Ɛfiri sɛ betumi aba sɛ ntɔkwa no kora no ɔno ankasa mfa ne ho anhyɛ. Ɛno nti ɛbrɛ ɔmo kɔ ntɔkwa no wie yɛbaeɛ no ɔno ahu sɛ ntɔkwa no amoa no. Ɛno nti ɔyɛ n'adwene sɛ obedwane afiri ne wura anim. Saa berɛ no na ɔhene ɔsɛe bebo nso ɛna ɛyɛ Asantehene. Ɛno nti ɔna di Denkyirafo no etu firi Abankeseso ɛde ɔmo kɔ Jukwaa mekyerɛ Cape Coast. Ebra ɔmo firi Abankeseso efiri sɛ na ɔmo ni ahotɔ no. Ɔmo duru hɔ ɛhɔdwo na ɔmo nim sɛ Asantefo no ntumi mɛyɛ ɔmo ayakayakadeɛ no. Anaasɛ ɔmo mfa ntɔkwa bi amɛforo wɔn no. Ɛno na ɔmo kaa sɛ kurom ha deɛ aha dwokraa. Ɛno nti na ɔfrɛ sɛ kuro yi Jukwaa efiri sɛ ɔmo tena hɔ ma ɔmo ho tɔɔ wɔn. Emfie bi akyire no ɔmo yɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛbɔ ɔmo akyi ɛyɛ Abankeseso. Ɔmo baeɛ no ɔmo anya tenabrɛ wɔ hɔ. Ɛno nti ɔmo de ɔmo ani kyerɛ Dunkwa-on. Ɛno nti Dunkwa-on a ɛbɛn Offin ɛna Denkyirafo no wɔ. Sɛ wotwa asuo Offin
Dunkwa-on-Offin a obehu Denkyirafo yi ewo ho. Omo ye amamre bia na Jukwaa de omo nyim firi se eho ankasa na ye wo nkropon. Omo afahye a omo frɛ no Odwira. Wa afahye nim no omo hye ase firi Jukwaa ansa na omo de abewie Dunkwa. Mesrɛ se won subscribe to me YouTube channel na obe subscribe. Firi se abakosem bebre na aha ne beba. Mede asese wo hwɛ ma brebia. Se Ghana abakosem mu a yebenya wo hene bi a ebra wo ye no abrofo no hyeda etwa ne ti ekɔ abrochimem nyansa me a na ewo ne trimu no abrofo no sua niema bebre efrim mekyerɛ ne brain ede ne si ya ɔhene wu ma abrofo yi de ne ti edura abrochimem ne nyina ne sɛ no opani adwemu do yie pa saa ɔhene na ne din ni na bedubo nso a ɔtɔso mienu ɔhene bi a ɔsɔre ya na odi Ahanta fo anim. Kani titibre mu no so opa ahini a no ote sika kokko so no odi sika kokko efrantoma na ya Ahantafo emfi apem ne oha mienu ne aduonu nkunu mu ho no mekyere de year 1229 na Ahantafo ka ahini a yefre ne Ghana ho omo ye omadwen se ombetu bata afri Ghana ahini anim akobia ya omo ho beto wom ombatatu mu no ombepie bonomem oba wonanim ebetwa asuopra se ohwe asuopra ene ankobia ntam ho a eho no omo beso ye omo bedru ye no omo cheche omo mu ahini bebre se okọ omabako semua biaya omudi kan betena no omutu honum din owurasua ekire sa de ne bedane owusua abakosem kire se esua na eda Ahantama mu bia no ne sika kokko atwa ho ahia ekire gold abakosem ni bi kire se ebra beko nsu na no bia no na de nsu egu nsu na no ekire hwe ena me no kasai omu ogidie bi se omu firi bonsu mu ne baaye no omu ya ahini bi a owa asrafo yi pa ekire soldiers no omu hini ne mankwa no osa bua owu emane beye den se obi bedi bone ewa Ahantama ne dru na afahye bia na no ohene hyemra emakroni mu yedin sa afahye no mo ogidi wom se wona abosomfo beba abesra wo mo eno bo amedi nhyira bebre ebre wo mo se na ahwe wo mo nsu wansuwa anase po ebe wo mo na yesika kokonko a na ade nipa dodo na didim no yesika kokon chansi edwa kese anu omu dipa yesika kokon hodwa we ma bibrem ene amanonefo nyina ete wonka mekyere se ema obeji din wo Africa ene European countries ni aha na asem no wo no ebedru mre bia Ahantafo nya ohini bia yefre ne na bedubo nso a otoso mienu saa ohini abakosem kire se na adwe mu do yie pa free 18th century hono mo ba no na broni bia beba behia na bedubo nso bia no no tumi ne wo kan ukrom kasa nenso anwanwasem ne se no nsi school pon mu poda me kire formal education nenam se na bedubo nso na hini ni wo sika kokko nti no abrofo ene Ahantafo ne hyase edi sika kokko hodwa saa abrofo no mo ye de chabrofo ebedru mre bi ma abrofo ye adufru pefo me kire greedy efri se ekire no omo hyase tuto nipa oye wana adwene se odo wana foforo beko Ahantafo ne so abrofo ano ne Ahantafo no edi sika kokko hodwa no eni bebre won so yi eno nti ofa akwan bia so se one Ahantafo ne beko sabrenum na bedubo nsu esori ye ne abrofo no kunye ekun won pani mienu a owo sabrenum no na akona na bedubo nsu ahini enu a obonso de abrofo ti mienu na aye ne na so ntiaso efri se no tan abrofo no ekiri won ma ode aba bibimem sa asem yi be ha Dutchfo ni ye pa ebre di kan ya Dutchfo edi asrafo ebe sikampo ano anaso oman Ghana asase so ha no na bedubo nsu ebre so na Dutchfo ni bu ofu ye pa enu nti oso asrafo efa nso mu hyenso eni na bedubo nsu ebe kon Efien pemne ahangotwe ne aduasa nso mu ho no mekyere 1837 ebra Ahantafo ene Dutchfo di boani no 1838 mu ho no arehosam ne se na bedubo nso a otoso mienu no etoy mekyere se owi sebi omutwa ne ti efa na godie bebra na ewo na heninim ekoy omucheche Ahantafo ni bebre ne titru ne ema na ewo omusese ne ema bebre ehyehye yadan ahodo na ewo Ahantama empoma ama won kwan ense won hene na bedubo nso a no otoso mienu omudi ne ti to adiem efanso mu hyenso ekode chimem enu nti omugya na sene ewo bibrim enom de niti ekopie mu amanone efri sabre no Ahantafo ne ntumi enyina won na so biu efri so opania no odi won anim no odi niti akwa kopia bruchimem ena na se eda bibiman asase so na sa asemi tete Ahantafo ni yi efri sabre num nyina no Ahantafo ne ye won adwene se obehwehwe won hini yiti efri abrofo ne ho broni bia no eda chini a ne efre ni Japem eye nhwehwemu 1997 ni obehu se 3
bi ewo kuro bi a yefre ne Netherlands mu saa bre no Ahanta fo ahemfo no ebo wo homodin bi ase obenya won hene ti aba oman Ghana mu eniji sem ne se omo sakan 3 ebepie mu oman Ghana mu saa bre num no na ya afi 2009 ni bichirema emfin pimienu ene nkunumu amampani a no oteso saa bre no ebuwa yie pa na ya omampani John Evans Fifi Atamils se omampani yemfantini die nenso ahantafo yi eben wo mu yie pa eno nti no ni mamane a ahantafo ne FM se ka abakosem ewa bibire mu ha untumi nyina na bedubonso a otoso mienu abakosem emfrim efrise obeye bi yie pa se wohwemu yie nso a ahantafo ene nzemafo ekoye nipa baako efrise omu nyina edi afahye baako omafahye omudie ene kundun omafahye we no ewo ho abakosem a efabofo bi ho edru se omudi sa afahye ya omudi ne be se bosome baako mechire 1 month so sha abakosemu a saa ohini we ene ohini kakuaka ene authority abrofu ewo ne maboni a omobe ne wa bibime enim sebre pamu no ahantafo be fa wontoma pefra ewo omanyimu efiri omo bo omo homoden etoto won niema yie so okobusua ben sekendi a obete abakosem ene niema bebere afa sankrofo yi ho se wo hwe saa abakosemi na so ya ahantani a twere bibi kakra ewo comment na semame nyamenka ye nyina ye ho se wuti din Obruman kuma odapejan ene oson a abakosem ne de konfantime Oya busia oka Akan busia ku ne ho se ka Akan na asantifo wom achemfo wom bonofo wom sanso na mfantifo wom ene abusia ku nim bia eka ho abakosem kire se ohye wona kwantu ase efri Sudan afamu ho baabi onam na oba no obepie mu Ghana bono afam baabi a ofre ho tachiman otena tachiman be se emfie aha baasa ene akiri sabre no na anuanom kremofo no ntoko ahyase Fante abusia ku nso enkrofo a ompe won ho asem eno ntu aye wadwen se obetu afri tachiman akọ baabi foforo Bra ye wadwen se obefri tachiman no mpanimfo baasa odi wonanim wondi ni nana Obruman kuma nana odapejan anase adapejan ene oson ebra ofri tachiman ebesen no Obruman kuma ene odapejan ehwere won kwa mekire se owi eno nti ohye won mekire environment se ka se ya environment obi a asekire ne se odin hahama a preserve body na ensay eno nti ode won kan wa kwantuo no ho ekopie mu o Abankeseso ohona osi sampanimfo baanu yi wo ho ebra wo honom no abakosem se eduru baabi ne nansuo ho ayede eno ntine wo se osaato a wana kwantuo ne so ekope baabi a otena won ho beto won wa kwantuo mu no omukopie baabi a ene wo frɛ ho mankesim sabre no na oson ne di won anim a okoye emfie bi akire no oson so nyaane nyame frɛ wo ho ekire se owui anase ofri eno nti okonwo achi kofa nananom baanu yi mekire Obruman kuma ene odapejan ewo kwa Abankeseso ede won beka oson ho esie won mu ewo mankesim eno nti manfantifo na kwantuo nyina ebewie wo mankesim fantifo nkrofo a omote wo ho free Akan busuakuo nim eno nti se aka Fante a asekire ne efa wote won ho a otwa ne tia eka ne Fante efiri se wote won ho free Akan busuakuo nim free bono ekopie mu Abankeseso ayonkefa be ne da santifo ene mfantifo efiri se so kwa santimemu a omo mfante hene ewo menhia ahemfie omo kanifa afeku ne ho abakosam kire se ebra wo che prempe the first ekosi shese no ebra mo gya ne ma ne befa na henie sa asante hene no obehu se nipakuo bebre na ewo asantimemu amanfrafo no edoso mekire different tribes eno nti oye na adwen se obeka se nipakuo nyina abomba ako ama asanteman eno nti oyiyi musuakuo no mu ahemfo eno mu bi na oyi mfantifo ne so hene mekire chief agri se ono ne mfante hina odikan efri sabre no ebepem ne omenya ahemfo ahodo enso ewa asanteman mu sa mfante akonwa enya ade hyesem obi a betumi adibi so oye mfante ni nko ade a so hwese osefata odemaw na emom ohwehwe hu se ensem bia ne ho ansa na ode sa akonwa na ma fantifo ye nkrofo a won pe won ho asem eno nti se oni bitia aya no ahwe ne yi